emo akwabe na bia boko de Adom Dr. Kwabi nso ho ye nyame adom obi amoye pa yeso da se yentie nu ewo adwama so ye ma me da se etiefo ne ahwefo ene anope ma me fa nchi akase emfa mamo emfanfi Givers Herbal Center ya kache ene nso eye na otwe foforo a obo ade na adom ye obi kan se afe no yewura second half mu ana se second quarter no enmo ana ya sha se so mo wapomudin ehu hia na otumi edi afie no kokogu na mfi ahodro aka wanim nyina no apomudin pa etumi ya wo chefa na ene no me no ebedi yan Givers Herbal mixture no ho enkomo Givers a entontom eda ho no na ne edi kan ne me ba cho wo yoba na wo hwe me na wo tie me wo ye bema na ebia wo nua ba bi ebia wo kanchima bi wo yire wo dofo bi ekọ eye oha obi mu a me pa cho ena no pe tie na tie ne ye efama me ye pa na onum se obo ade no se oba busumi bia no wo enefo baba ko enson 7 days se wutumi ebu nsa na se moja hodro a eye adiefu sanu onipadua no mu no se ebi ebesen ekọ se na betumi aboa ma nipadua no etumi agina nanso na eno na ebeba no eye na wo haw dodo na no na wo na haw na wo mu no ni nyina no akakoye abrabomu sakraye ne enne suni bani ne yebi eda na die ni nyina no eye yare enunti ena na no pe me ne wo edi ho enkomo no na eba na emfichikomu anase se wo ba ebu ni nsa no a obo nse obi die no ebeba enefo anso no enso no ohwe abevu nhwehwemu ene se ne yese tie na anke se ye enefo enso abruso a ene ye enefo enu obi die wo ho a enso no emma enum no so a endu aba enanu anase nansa eba ne bebre wochina na asoko ni nansa so na atote na eza atwa me pacho ekoba ne sana nipedua no na ode ohaw ede ebre no womma nipedua no entumi ensi ni dade mu anase entumi enya adwuma se ne ese etie enti wo ba bia eba no eye nsebuo mu na untumi enko enefo anum enko nkopem enson no me pacho yare ohaw ewo ho enti ekoba ne sa edura wo hia na no pei eye Givers Herbal mixture enam hahama dubinani di nsia ye di aye enro no ntino me ba cho ko boa ma untini no mu no eye onipedua no mu no etumi ama ni nyina no etumi atwa ma na umoja no anase unsebuo no mu no etumi aba ne se ne pepepepepepe na bisa hu se ese ba ne fo anum ekọ ne nsonso na ama ne sa na aba na nsa enanu no moja na aka no ehe na ye ekọ ekoba ne sana eye onipedua no wawode ano na afede eye wafu no eho na ede moja no ekọ akogu enu ntina bo nso oba bi nam ho won woye won fa afuro na mo na ne furu no ya na eye kese obeka se doa na doa me pa cho eye moja na ese besen na amma no enu na me no ka se eboabo no a omo se dididi mo na afede wawode na no no ede wo ha de bebrel na afi awo ho ebeye den ede ama o entimi pa cho memma wonse buo enye den emma wa na se memma ne mfa eye ohaw eni nsunsuanso bi no mu emfa emrew ekoba ne sana nipedua no na wudi ninya eno na nchen obi nso di wo ho a abeba ede yawdie na eba ene wo benyanche na se ebufuo na emu je se yawdie na yase bewe ne saa fiti da obe hyase ekopem eye nafu anso no yawdie nko a obi wo no mkura ne adwuma woye obeka se wonko onse waya ma se adwuma mu na wo bro no empatem na wo no se bosumi no nya ba bedu ne ehunu peye se jama ya mansa agoso atumpo de me no eka se jama ne bosumi aso aba no me pa cho san fiti komu yawdie ni nyina no ense otumi hwe na uyi fi ho no mo edro ba ko pe na no pe uhia eno na ye Givers Herbal mixture Givers antontom eda ho uye yawde ni di free hono ma obi nso de omo se ebeba na mo no na moja na ya apo na ye tun me ba cho moja bie ni ho ye tuntum ense otumi ma ni da ho na ye kama enti ba cho wa wo de eba na bo nse na ebubu apo ede eba na eni nso be ye tun no me ba cho ense onye edupa na wotumi nom eno na ye Givers Herbal mixture
unya bi ene anope ya ebetumi aboa ma san fichi komu ya odie ni nyina no wo a wo de emma no wano wo a wo nso wo de eba na etwetwe sisi wo nso a ebi a wo nso de oho na ya wodie ewo mu no edro ba ko pe na wo hia eno a na ye givers herbal mixture ena no pay misra se ko na kokko pebi na to okọ herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop eni bebi eton aduro man Ghana mu bia givers herbal mixture me ba cho benye bi ewo ho ato na bibi atumi akonkan e bia wonti bibi ase obepese obepa enchiremu a chen ya mede ema wei ba cho ahomatrofo no ena egu kasanfoni so na emo no ma minsi suma eye 0543 22 24 70 0543 22 24 70 na me ba cho uni givers herbal center eni yeni nkomo emfanfa yen givers herbal mixture no se na betumi aboa ma emma mumfiti komu ha onyina no mo betumi etu ase na bibia no etumi akọ enkan ede amawo na ni amede so ene anopai ene ye givers GC mixture ena afa ni capsules we no eye ni nsuo ena ne topaye wo koto a otoni mienu ede bo ho ohwe okasa mfunu so amonse duro no nipedua akwa ni nyina ena ye de ato hanom enti eno no wo ye wo ba o wo ye bema o onumbi esiesie nipedua no ema nipedua no etumi echina brane na ohaw bia wo nipedua no mo ni titiriw eye infections na ye doso bebre uyi enam die de fi ho no mo enuane de wo mu ensuo de wo mu ni nyina edoso ye pa enti nipedua no se ye enam yare we bi na aba nipedua no mo anase nipedua akwa no na ensi ni dademu a mepacho edro ba akwa ho hia ene anopai eye givers GC mixture na afa ni capsules o koto a woto ni mienu bomu na se wo nom anase wo fanso a onum ni mienu ede bomu oba anom bema enom enti obema sebi ensoansoa egugu eye obema ho anase obema ho no mepacho edro a ho hia eye givers GC mixture na afa ni capsules won se wedua ma na yetuntun de bia na da so udwe mepacho to ase de mame oba nso a mepacho ensoanso aba gugu ahimfie na no na wo ma na nsuo prikisine bi esensensen na honom sebi empampa na se nkan firi ho ba enye no mepacho edro ba kwa hia na otumi de to ase ma wa ahimfie ho no atumi aye kama na ebre na edo nyina no eye wodofo eni atumi agye ho eba no mpaso gromu a mepacho edro no ena ye givers GC mixture ena afa ni capsules eno nso nye na ewo herbal shop pharmaceutical shop licensed chemical shop eni bebi eton aduro ewo my Ghana mu bo modina ko pe bia no pe na otwe be kwa wieye wu kodi dwa no di wapomudi nso hu dwa eno na betumi aboa na bibia no etumi akonkan obetumi afre yen ewo 0543 22 24 70 na ye ne wo edi nkomo na ne ya wonti ase bia no wotumi ebisa na yetumi edi emu nkyeremo etumi edi amao na mi koyi givers industries akonya ba beda ho edi ama obi biara o hia adwuma enti me ba cho ye hia accountant ye pe accountant ewo dodowa enti ba cho ti dodowa ene ne mpatem ho ene etwa nsuo no ene ne akane nyina no ewo ho enti ye pe accountant ewo ho ye sample eye oba manager anase managers ewo station enti wo so betumi amanage eye givers yen companies ni bia me pa cho station ho ne ye pe no e na afi ye pe wo mo ton ade sales personnel ewo sakumo no eno so enti o tempatem ho no mo na e bia oni adwuma ye o pese oni givers industries eye adwuma me pa cho e ho so akwanya ho ne ye pe main auditor ha una ba hwehwe ni amemu di amaye na akuntabuo etumi akonkan enti ni nyina mu no obetumi ane ye di nkomo e wo 0543 22 24 70 0543 22 24 70 Give Herbal Center na wote wo mo nka na nti we no adwuma no so hu hie o abobo bia so no ba bia wo mo pe no nti opportunity ni se no wanya kwan hwe yen ya na ne wafa number the same number no a wo yare ana wo hia duro no bia abefre wo no eno akro a na abefre wo mo so nti frɛ
na so ohun se ya share bosumi fufuro mu adwuma enso braba nti mesrɛ fro wo yɛnkɔmra ne yɛba a yɛbɛto aso